Dear Kasiabo, dear Hintana, a honey pound tama, DLFM 106.9. Kasiabo no ni, a honey in IAT. DL News. Yamamo akwapa efitumlika enehia yen ewo Facebook ena afi YouTube ne mfa kasebo no echiri mankasa ensemmom ya sha kasebo na se e de from my Ghana ya santemantemu ewo werehusemu na de sha wonom ewo Breman New York eno no wo asantemantem Kumasi ade sha yi bobna na wonom chire mi sei wonom akwakopie emu bia eno no edasu bonten ba ko a ewo Breman New York emu anu wasantemantem a chese waden so no machinti no ne body no abetete nsuo nani a akwakoya rohosem yi pam ade chenchirem se ndadam ko hu amu yi e wo mra na anopa no nwotweapo na mko hu se mu no eda nsuo no na wode mu chirem se nansen nsuo na toto na no ade yi pa enti o manka sempo no wonum ba bia nipa kro no ofire efrise nsuo no eda nkronkra hodo opi emu e woyɛ santimental mu a wo mu ntumi nkyerɛ se nsuo no ede nipa mu ni fire ba bi na be pie honom ana sei enipa bonfo bi mpo na sabe omakoku nipa no ana omode no akwakoto asubontin nim ade hye na aka se kyerem se emram ko pie mu no na Ghana Post Service mante no enya maye na mo chebe de se no sade yakoso nti no ama ade hye a wonom ewo Breman New York ewo santimante mu wonom bobra wo musiro pa kyerem se na de na yakoso yi wei eye bi na sabe wakwadi owura yawu na ode na mu akoto nsuo num ana se nsuo de ne firi ba bi beto honom ana se krobrani mpo na sabe wa nom nsabo ene wakoto nsuo no wawei mekese atoa kasakasa enya sim kuma se mekese de police mani akofa mu na womnom ekwakọ papa na akofa de kodie ntia nam so a owurai efremum dadansefo ehu de esi ye no de nsem sei eto de ye kasebo enim na me be ya me ka wa ha bet me ma adwo se me pe baabi aba private no ho kire me say me nko nsuo na no ho na metimi aye private bet me tu manu no abutu bet ma adwo na maso say ye nipa enti nne na ye hu say amafo a confirm say ye nipa enti nsuo no fa na che fan be Monday no boy be ma ti wa yi sakola o ti ese nko nsa be yi ni free nsuo no na amafo che say wo hene ni be gu nsa wo hene ni be gu nsa ansa na wo watimi aba be yi no ene nsa anti say obi e kromfo am ya bo na ha ma ye be janu nsuo ni na me so pete say bia nsuo no a edi ni fili baabi edi na ba betom e ya dia koye kunu ni a ke ejira han ko bi ba be ka say e bia ni hu ni pa bi ayira wa wo pe na wo hu no nti e bia ye wo no nsuo kwa mamponten tonso aboa so nyina enti unso nsuo ayira e frachiri na eba na mo say ha pa de bro bosome nsuo kase bia ntoi asese na boy bi ni mi di nkomo no say aboa so na omo na so say papa bi omo se na ni han kakra oko masrechi obai oba fie no be 4 days mu hu no am ya say ne atesa dia oba hu dia on frɛ fie na on ka chom say obi wo ha wodansom on behwe say wo no a on say obi wo ha wanyini nso bi ane otia nti say ositiende ontimi nkasa wa panum ana wa yakra le ba mi say police team bi no mu twam no mo hweye mi akasa ha na metie Breman na me free na mom nso ne de minim ne dini anope ya na ehu no wada nsuo no mache ba ye gina wa obi anso ntumi nkoyi ne tire se aya amamle ye gun sansa nti Ghana police ne ye twen omo ya be gina from 9 to 12 Ghana police obi ansi ha say every sanka scatter na nkomo kwaji chiwifu a nkombe omba bo omo ho ano agwaji chiwifu ba we no obi anso ntumi nsi nsuo nim kofa no tile Ghana police nti we na akọ ba bi na geto youth ni bi ne o ye mboade ana o ne okun a obeka sa de we police ana say DLFM 106.9 enti ani ya oti ye aya de hia wanom ewo Breman New York awa santimentem Kumasi ena wote wanom ebena boy yantoa kasebo ne so ne yemfie ni emfankyire mu ewo my Ghana omampeni ebedi akire Professor Jane na opoku ageman na omampeni ebedi akire den smatodwa ekire mi say aban anye krado se wo betai my Ghana ya mensini assemblies no echipa mechire metropolitan municipal and district assemblies no etweditia ekane se MMDs no abambati akire pam na aka de bede ombehia aboa na mpunto akọ my Ghana ye mantam ye mensini nkronkito na kesi na babayere ne ho paata o machi na mpunto o man pe no yensa etimi asoso o mampeni abede akire akase akire mi sei
ɛyɛ ade ampunto na akoma so yɛ pa titiriw ɛfa yɛ nkurase amamwo ni pam efisɛ ɔman Ghana betumi atumpɔn akɔ n'anim a na Ghana mampeni yɛn papa John ne dra mani Mahama ne so ade hu no kyerɛ mi sɛ ɛnea reset agenda no ebetu abempa de na gyesa aban etumi aboa na mensene aka de mo pɛ mo bɛboa ne mpunto akɔso no wɔnom sa etumi ɛseso ɔmampeni abɛde kyerɛ Professor Jane na opoku agyeman ɛde sɛ de tudwamra na wɔkasa ɛwɔ Sister Cities International 70th Anniversary Homecoming Conference to dwa ɛwɔ Washington DC United States of America ɛna wɔkasa na wɔkyerɛ mi sɛ yɛmfa nto Ghana fo anyina nim sɛ aban wɔyɛ krado pam sɛ wada supadi na Ghana fo bɛka ya emfimpi mienu ne de nunum akwamɔbɔ sika no mekyerɛ 2025 budget no aban sika bɔtene 4.4 billion Ghana cedis edisi hɔ no mo sɛ ɔde kɔ akɔboa District Assemblies Common Fund ɛne yɛ nkurase ɛyɛ foto a banya pam ɔno de kɔma assembly sɛ ɔmonje na ɔmfa nyɛ mputudwuma ɔmampeni ɛbɛde kyerɛ kase kyerɛ mi sɛ we na nyehye pa hoto a abendi ko akuro no waboa sɛ bɛyɛ a yɛ mansene ɛne nkurase memwo no ebetimi akɔ nanim o kyerɛ mi sɛ Ghana mampeni ayɛ krato enti ɔbɛsrɛ mansene mpani fo monya dwuma de mampeni akada mo pebia no monsa ebetimi asoso ne kasa mu no de nsɛm sei ɛna to nsɛntwerɛfo animu. The research agenda of His Excellency President John Dramani Mahama continues to place decentralization at the heart, at the center of national development. As government works to strengthen local governance, today unprecedented resources are being channeled directly to our district assemblies. The government is not only devolving responsibility, but also providing DLFM. local governments with significant greater resources. The year 2025 was a turning point because step change in resources was approved. The budget provides the largest allocation ever to the District Assembly's Common Fund, a release of $4.4 billion. Excuse me, cedis, but it's still valuable. Under the new distribution policy, government committed to ensuring that 80% of those resources will flow directly to metropolitan, municipal, and district assemblies, thereby substantially shoring up the fiscal capacity of local government to deliver education, healthcare, and rural development initiatives. Na ne kwakura mu no mampeni ebede kyerɛ Professor Jane na opoku agyeman ɔtoa ne kasa so na wɔkyerɛ mi sɛ ɔde kokɔbɔ de bɔ ɔman Ghana yɛ mensene akanifo ne nyinaa aban gu so na fam de pam de akado ahodo a mensene akanifo behia ɛmo mpuntu akɔso wɔ ɔman Ghana yɛ mantam yɛ mensene ne nkronkitwa de ntam nyinaa so nanso sɛ kɔba sɛ aban de mpuntu nneɛma ahodo no kɔ na sɛ mensene mpanifo anya dwuma pa na nneɛma ade hye pɛ no ɔmantu ho anamɔ a aban penten kwa wɔbɛtia ne brɛbɛbrɛ no nyina betimi akɔyɛ kwa enti ɔbɛsrɛ mensene akanifo ne sɛ aban hyehyɛ pɔ de agwa kwa mu na boa wɔboa no mom ho mɔden sɛ mom aban ni so ade hunu no etimi abɛmɔ kyerem sɛ du ba bia mom ho mɔden sɛ nkuntagbo mapa ebetimi ayɛ adwuma na ne mobia mbetunu betunu kwampa so na boa na mensene puntu aba na Ghana fo nyina so enya memwe ho mfa so ɛno so ɔkyerɛ mu sei ɛde to nsɛntwerɛfo anim. We are determined to ensure that these resources are managed responsibly and that the promise translates into tangible results. Yet, financing resources, vital as they are, will not determine our success on their own. Development interventions must respond to the needs of our citizens. They must be informed by evidence, guided by accountability and measurable, so that the benefits are felt in our villages, towns, and cities. Any OTA or no, and your mampeni ebedi achire, the day at the Professor Jane Nana Opoku Ajiman. Yantua Kasewon Swe, na free United States of America, na yeninamu ewa my Ghana. Yan cry bu premanteni ko piemu ewa tema, and in potemum. Na tema Regional Police Commander. Wakase kyerem sɛ etu ato ɛma no aka ni pebia mususu sɛ ɔno ɔyɛ kromfotetu amwapam ɛwɔ zenu ɔbatan na mu kyerem sɛ enipa pode enwɔtwe 8 eposifo etimi akye wɔn mu nyina da
ne nyina da ɛyɛ kronobo a ɛkɔ so ɛwɔ tema zenu ne mpotema kyese enya semikuma kram na tema regional police commander deputy commissioner of police DCOP Eric Asamoah Esiedu adensima to dwetire msem enya semikuma kra na kyese wo hwe zenu atadeka police commander wanu munya nkra ɛwɔ kita won sabusuma na ta so 29 ɛwɔ mfimpimi no ɛne edenu nsɛm a o wana mate sɛ ne kronobo bi kwaso pa wo zenu obatan ɛhɔ apɛ ɛna posifo no ho yɛ hapam na nhwuma mo yɛ no ɛkɔdadi ɛwɔ yɛ kita wɔn sabusum na ta so tu no mekyerɛ July 15th ɛne 16th dunai no wɔm duadua mu sɛ na mokɔkye nipa no mu pɔde banan ɛwɔ kita wɔn sabusum na ta so dunsia kyɛ sɛ anapa tutu pa mokɔkye wɔnom na DCOP Esiedu akase kyirim sɛ na krɔmfo no ho aposifo ne pɛ na ɔmudi kan sane tuom ɛne aposifo mo sɛ sɛn mo bɛkye ya nam aha den aha me na akwafo dika tututu sam ɛna aposifo sɛ ei na mo amoyɛ akrɔmfo ma yɛ gidie sa ɛne mɛma mo tete bindi a na aposifo asanim mɛma na tinten na akrɔmfo no mo ba kutim kaja wato ya na mo nse dom na mo kyerɛ mi sɛ afoforo pɔde kyɛsɛ na ɛbɛyɛ nsia korɔ de mo prɛprɛ biom da sese no ano wɛdene oposi ne ba kunsu ɔno susu pra ya meka sɛ posifo mɔde asa na yɛde ane wɔnya na hoɔden ogya ne naso na mo kyerɛ mi sɛ emu pɔde miensa 3 basa etu aka wɔnom a wɔma prapam ne de wawo ne sɛ de posifo na kopie mu ɛwɔ amukura bi a meka sɛ adɔktafo ɛbɔ mɔde apapa no na wɔma hu kwan ho de mɔde no bɛfa so na DCOP Esiedu kasa ne nsɛm no mu nkyerɛ mu no enie. Acting on the information, a police team conducted surveillance operations in the area on 15th and 16th July 2026. In the early hours of 16th July 2026, the team encountered 4 suspects. The suspects who were armed opened fire on the police. The police responded in self-defense. During the exchange, one suspect sustained fatal injuries and was pronounced dead on arrival at the hospital. One police officer also sustained a minor injury and has since been treated and discharged. 3 other suspects escaped with injuries. Items retrieved at the scene have been retained as exhibit, including weapons. The body of the deceased has been deposited at the police hospital mortuary for preservation and autopsy. The command has alerted all health facilities within the district to report any persons who seek treatment for gunshot wounds. Investigations are ongoing to apprehend the remaining suspects. Eni enhwem guso ekoso na wa maka no eposifo be so wonom epachi na owie yepe ena wasan kire mu sei meka sei eposifo abo amane enipa bi odi nubone ekwakotom eda so pa nubone ne ye empem num ene aduasa enkrom mekire 5033 compressed parcels omsu sei narcotic drugs a nubone asabe kwabran de aguti patrax a ode kwakotom moche wonom awafienya eno no wankrabo premantemum na apostifo kyerem sɛ enipa wotu sa na mabɔne wɔn maso nipa gye sɛ twea kyɛ sɛ nhwem mapa egu so ɛkɔso mu kyerem sɛ na nko de bɔ mɔden akɔ akɔtɔn na ɔde ne mu kopie mu ɛwɔ ada na apostifo etim akye no mu kyerem sɛ ameka sɛ nhwem mapa egu so ɔno so ne sɛnsɛm no ɛkɔso ɛno so kyerem sɛ ɛdɔtɔ nsɛntwerɛfo ani. Police intercepted 5,039 parcels of suspected narcotic drugs. 2 suspects remanded. On 14 June 2026, following an intelligence, police arrested Solomon Akuaku, 26, and James Tete, 31, at Yafienya. A search of a whole China tipper truck, JN2287-24, revealed 63 sacks containing 5,039 compressed parcels of plant materials suspected to be narcotic drugs being transported towards Ada. The truck and exhibit were impounded. On 16 June 2026, an inventory confirmed the 5,039 parcels in the presence of the suspects. Both suspects have been arraigned before court. Na ne kwakura mo na DCOP Eric Asamoah Esiedu echiremu sei na enya semkuma na yamfa nto Ghana fo anim sei temanso kyese ekodu mre bia na nipa bonfo a wanom edi nubone egu track so mokwa akoton a moche wanom no kwablane pa womoden ekofa Ghana sika botene 150,000 Ghana cedis aka ne sikam 1.5 billion say post for be ya we de nkamonye na kenya ne heya yenya na kotevi se we de mamunim se we de aja we mema ne yehia ho we motwe twan emwa ntimodi nka aja munyi we ya na ka we asam ne yenku ne heya na so post for kirem se o manje na omokwache hyan ne se na nnemu a okọ nnemu akopie mum e wo ye toflupo eno ne ben sege
no ode kwa no mokwache na zamu kirem se nubone no ebe ye pole passes no eye empem miensa 3000 passes no mokwakoton amekesei eno nso positive ati kwabnane otu se na amekese de yade am onipa no otu se no ma mmode ama ne bera hwehwe mapa eguso yakoso makogina temu na Ghana mra eno no edivise penisi petepepeto ya ne mra ena yade woro. Arrest and interception of Atofoklo. Police rejected 150,000 Ghana cedis as bribe. On 15 February 2026, police intercepted a blue tipper truck GN 993-14 at Tofoklo near Sege, loaded with sacks of suspected narcotic plant materials. The driver and alleged owner, Isaac, fled. On 16 February 2026, Victor Aigbe reported to regional CID and allegedly offered 150,000 cedis to secure release of the truck and content. He was immediately arrested. On 17 February 2026, an inventory confirmed 3,009 compressed slabs of suspected narcotic materials. The truck and exhibit remain in police custody. DLFM. Victor Ashigbe was arraigned before Ashama Circuit Court on 18 February 2026 and remanded to reappear on 4th March 2026. The case is still ongoing. The suspect is on bail and case has been adjourned to 3rd November 2026 for commencement of trial. Forensic analysis of the exhibit has been carried out. Effort underway to arrest driver and alleged owner. Any awoti ye onna bowrema any tema a posifo nyina mo boss bankwe onna tema nom. Ne din ade DCOP Eric Asamoah Esiedu. Na yengosu anyire mo man Ghana tema ne potem. Na tema Regional Police Command odo kokobo e de abo ade hia. Mo watema ene ne potem se. Ti se nipa ne bi de eduru se afahye braso na mpanifo ye afahye eye homoho festival no e wasomdwe mu a na mpanifo oboa na amamre edadi. Na kuro ni mpuntu aba na nipa bi nam kuntu na sesabe. Ensem hunu nko a omomode akobu tot e de agu nani so ene oya mehu ani so ma sesi a we ya mepa usum ne ntokwa ne ade na kro no bona mu o chema yemfa ntomanim saa tema ho mo ho afahye na eba no o ma ye krado pa no we ya be ma no kodim kwa asem na hwe ade na post commander e kire mi say edu ba bia na nipa bi omde won fore ahinsie hu mansotwe asabe nyansa bi anim na langas chese asasi aha ya media no obi akwa akoto asase ode asabo fompe osedigin fi na oba beja kodi enso mitue ne papa kro misa asase boda sabi nsem hunu sam o chem se omani abere pam enti afahye we de ompese ho beba sa omode anseja obekọ a moni na ho pasa abo akrodom abo a wo fi sabi se okodi agra woni so bepa Manchester pam na nsentrefo nhyiam am eye tema Regional Police Commander DCOP Eric Asamoah Esiedu ene nsentrefo kasa na o kirem se post for mo tema ne hihye pi ekwakwan mu am Momadia bo echini chiri tema krodua ne munyina meme ahodo afahye ne betodwa na mabode hye ne ho ban enti sira mo ada ubi biara oni misa bone wa wutire mo no mesira tema afahye ne nsiase entesa oni be pa Manchester pa o kire amekase no apahye na se no mapetepete ne ahodo pi na anuane ne ade be chinchiri montene so ena afia mamara ahodo betodwa yesira yakasa da na nya sa na se yeseda na akosore an hamachira mo che opade amedofo yi discipline be ya dwuma pam na DCOP Esiedu ade adesere ade ato ambakọ afahye na asese ade a wo hwe omuncheni asomdwe enka bom ene ntiase ne obuo na nya dwuma e wotan afahye na ase na wahye mogbo posifo aye krado wo mbechini tema krodua ne ba bia hwe amhomba mmo soronko ene mraso de aye dwuma na wa wonim na bedi nsehunu tema honom e ho be se poso dabre. Traditional rulers, priests and priestesses will involve the performance of their rituals, customs and tradition preceding, during and after the Homo festivities. Others will sprinkle their traditional footwear. There have been attacks and counter-attacks and confrontations as to who sprinkled the traditional food that leads to violence and breach of the peace. On this note, I wish to remind all residents that the celebration should be marked by peace, unity and respect for the law. We urge celebrants to avoid acts of violence, unnecessary confrontations, disorderly conduct, and activities that may endanger public safety. The police will provide adequate security throughout the festival period and will take firm action against persons who engage in criminal conduct under the guise of festival celebrations. Any awuti ye ono wayatema Regional Police Command. Nidin at the DCOP Eric
asamoa esietu ena wote nini yemfri tema ne yemfa ye ne fanchiro my Ghana ya sante mante ne nsem no ebifo no mo pa na kasebo no e official pa. It's official. DLFM 106.9. Yantwa kasebo no so ne nyina wo my Ghana sante mante mkumase na meka sei ejoso municipal assembly wanu buafu pa wanu mu kire mi sei wanu mankasa aban ena musine me kire wanu municipal chief executive MCE eye Jarin asie eye Asante wanu mo mana na watwe ba ko pe onu mankasa ntintim krata emfa nkoto Ghana mampeni anim sei diblo adema no na so chen pa efise mpeni sei asrewa omonto makase etu no hwe etinya de obetumi agya ne naso abadwumaden se MCE anasa aban ebe frɛ no wabɔ na tutu no wagu nanim asiem adehye akirem sɛ de ente ombuafu pa no nyasem kuma enne na so mbɔ mmɔden ekɔkɔto aba kwesi bɛ no bɛka ne sɛ vote of no confidence sɛ MCE no munyini ni ontumi nya adwuma nsom adwoso mensene no ne mmɔden mo yɛ omonyo enkwani mu kurante ontumi enkwankwa adwuma ɔmo kirem sɛ na yɛ sɛnka asahwɛ ɔmanga na abato so mekyira electoral commission ɛbɛhwɛ abato no sɛ du hɔ no ma ɔde dasen pada kɔfa na matom kɔyɛ alata momman wɔn man si hɔnom na wɔn kyerɛ mi sɛ emamente mosika kra sɔde yɛ ɛwɔ assembly no auditorium hɔnom a kyɛ sɛ ɛkɔyɛ hɔnom basa na mokɔyɛ ye bɛyɛ mbato aba no kɔba ne de kredo befua akɔtum ɛde kogu ne dan mu ɛkyerɛ din na wɔn mra mo kasa na mo kyerɛ mi sɛ ɛyɛ estate officers wɔn mmɔden no mo hwɛ ɛyɛ bɛyɛ moto aba no MCE abɔ mmɔden afrɛ ne aid aka kyerɛ ne sɛ openie yi matesene wo mko akoto aba eye vote of no confidence mu nigire mu wo mko to aba ne bombe tumi intimesere mo kwatum na fra kwede ne shobotum tukwan kra sebe yom baba na obi ne honom ena kra chia kwatum atukro de ode obomade akotu eye kredo no de kogu ne botum ade ko de kiss ne kwakra na assembly members chirim say sema ha o madwumba papa na abaye say o moto no enam say o mato dan mu nti abato na nya maso kra nto mo buafu pam na wo hwe abaye na msini edema edwoso abato mpeso at mo fa say Jalin na Sante na mo chirim say wasan bruta ne modern mo ne nya kra na nansan trafo dwumade ato dwa mo friends and trafo na assembly member edema kwamo electoral area mo fa say George Kuntu Branson aka say chirim say obesere Ghana mampeni yan papa John Dramani Mahama edwoso abanam sere mo mpeno abantu no anase ono wankasa obetwere nkata tu ho ade so na woche ba ko pentem wantumi anya obetene pega ewodwoso enim potem. Going forward, since the election couldn't come on today, all the 28 elected assembly members have resolved that we are giving an ultimatum of 1 week starting today that the woman, that is the MCE, Honorable Jerry Asante, should in her own will put up a resignation letter and recuse herself from the office. Or we are pleading to the President, His Excellency John Dramani Mahama, to replace Honorable Jerry Asante within this said 1 week, or else all assembly members, we will not continue to work with Honorable Jerry Asante. If after 1 week she continues to be here, we will come and register our displeasure by not allowing her to work as MCE. When we came and met the place log. We contacted the estate officer, and the response we got was that the MCE instructed her personal aide to come and take all the keys, Edumbewa, that's her personal aide, to come and take the keys to the assembly hall. So the aide has come to take the keys to the MCE. So now we don't have access to the hall. That is why we are sitting here for this press conference. We called the Electoral Commission to come and supervise the election. The response we got from the Electoral Commission is that he has received a letter that the meeting should be postponed. Aside that, we have also had a letter through our presiding member from the regional minister that the meeting be postponed and that he should direct assembly members not to have the meeting. And we are saying that per our model standing orders and at 963, nowhere is it stated that an RCC or regional minister can order an assembly. Any awoti ye or no any assembly member at the Kwamo electoral area. On the Minion for George Kuntu Branson and our tenants Kasa ye at the some members are one point my team and just so municipal assembly honum and our tea one and Kane. Yantwa kasebon so ne yemfro my Ghana ya sante mantemu ne yemfia ni fanchire mum ewe ye pie ye mante visa pie mantemu nsem no so abo ape so pana na matrenkunwa in fact wono madwa brutam na matrenkunwa wonom ewo o my Ghana ya pie mantemu
achem asafo na matren kunwa ewa piementa mu kyerem se nema bi ikoso ewo impotem ho no ma ha twen kyasasasa ho manso twene ho ntokọ ekoso no etete o maso pam na empenefo kyerem se na nsa mekasai oma modern apa bedwokuo bi a oma modern ahwe ne ma hodo so se nipa bia da sabe obate se manso twen bi ikoso asase mo modern na no mayi na na masutire na mo modern no hwehwem kama na nipa bia da sabe obetu ana mo empe no na mo hwe mana na matren kudomra ina omaga na mra ene nipa no atumi de sede se na nanom akirem sei de enti akoba ne sa nipa pi tonton sase a ewo mra kyese mo mpa nipa wakwadale soveye seja enka wo ton asase a na nka obi ade anim agosu asase na ye ho nkrate asama mom na wa kire wo asase a wo ton yo penin daachi bia eyo ma na ye kekere ahanum ye betum de asi school daachi bia da ye betum hanum akwakosi edwam ye betum ade hanum akwakoya go prama football pitch ne ade eba ne se beboa nanso omoton sase na sabe omo nwene ma we nyina ho na sase na ne dia na waton se de opebia na akwafa ntokwa na mentem wase abasam na nanom atren kodwa ne se de tujamra na wonom edi eye akwasida afahye na omo kire me se ifate ha adwen pam we yensu so so nkwa me kire meeting a omo faaye na efa akwasida ya afahye hom ye achem asafo ahemfie ena ohene popo ede makrodua no ebarema boampon da kwanen autosimienu aka se kirem se in fact ne ma bi ha adwen ne bi ha adwen pi impotem honom ebra so sense ase no mtechem kama no mo mamra eya adwuma pa awachema safo ne impotem na wo chem se amikase no obesere nsase hura no moja pade ya modie no sere mo ada mo ma kredua ne mo nya fe kama na manso twen ekoso nsase ho na tuantwa visa sabe wo koton ase bo modern nsase na woton no wo behia surveyor ne wadi wanim kama na waya asase na won krata sama ma se be ya manso twi bia enkopi o mra waton asase no awie efise bitumi koton asase wo bawie no ne nipa bonfo akodi ne nsem na ntokwa ne adeam na barma boampon da kwane na otosemienu ekirem se obesra Ghana de hia mo wo achema safo se wa wenim na beton asase ma obi na wanya nkrata asem papa biam na sabe obama manso twen ne mentem wasa so kodua ne mu no o my Ghana mra e do beto lob na makunja ba pa ne hye opa ne tena hwe ade a wa pim be no ben se na o ma sabe nsem hu na ekoso no eto atumi atwa ewo krodua nim wa na obi aba especially onwe nya problem kura wo ho kese pa ye unit committee for no ene ye committee e wo ahemfia ehwe ensase ho nsam ho se minya kwan komifie mede abo e kom asase so enso minya baabi na mafa e abo na ana se me pese mede ka akọ masase so enso minya baabi na mafa de ka akọ entina na no momo aye na no na ba ahemfie ha imagine se wato plot aye 70 by 100 ana say 80 by 100 na ye be kire wo say 10 feet to a na we so 10 feet into a na nya kwan na mo fe nko mu fie no eno de ya acceptable o ye den a wo beti ase because wo de wanya kwan ko fie no obi so nya kwan ko ni fie enti na chese ye say ye nso ye timi hwe na onya kwan di ko ni fie eno no hwe a asase a wo to ye na wo side plan no so enye no na wo use no sese asase ne so ate na ni nyina nso ye kromu afo onwo afa on abo on safo hin a on twitwa nsase mankrofo me ba ye maka ka na one day ye behwe okwan a ye de se nkrofo no befa so wo ya on se ye de ye nyahwe obeti ye so on twitwa nsase mankrofo ye ntwa sase kwa ye de surveyors eni twa sase na onwo atimi yi lole kwan na ka onwo yi ba bia prosifo da ma bia prosifo betra se de chip compound bi kura na beba that area na ye ja baabi atowa ma wa chip compound no ba ebetimi anya baabi e de ayo sese ye nkwala na ye wo recreational centers bibiri wa ha na ye nkwala utimi ko baabi park so baabi na mfikyire kura na ye bobo ball mfikyire sese se mfikyire nyina ya kasi na de ye ne foforo no nso a obi aye ne sade wo pe sese no wo a ubetwa sase ama obi na amfa himfia no sase no yebuni se enya sase a yede konwuma mu a eyeye ene ya piao otiame enim asemka osenana wasema ene ya woti ye ono ya ohene popo a oda achem asafo na matenkunwa ano ne din ode berema boampon da kwanen a otoso emienu ena wote ne nkan na mane boyi ya mane boni kontehine kofi obo ene defri o my Ghana ya pie mantemu ebesom yen na yankwaso anyina mu ewa pie mantemu sensem dia meka sei mahye bedwane edema de hia
wanom ewo ebuakwa note abato mpesua so apiemantam nana kwame ado frempon dodo amor mane se chief buffalo na wayane awanwade bia in fact ekonkan yipam oboapa mumasua konkan ya mekasai wabone homoden abo akyerkyerefo pode aduasa 30 teachers abaso power na abato mpesua so ena mmode masoro kwa wormabo entinom na kyede asono kwa de ma wod akyerkyerefo asabe wone bobo mmode bokonkan na ena makade omunya so ne nyina kye no wombo adwumaden na do pam ebi eye nema hodo a ekonkan de boa me efie adwumade konkan ebi ene ma de no anuane cookers ena afin so eye refrigerators ena fridge dodo na omunya bi 32 inch eye Nasco TV set ena ye mbahwe TV pam nya asem kuma kura TV so eni da ho se suku efe kama dwumade to dwana asem te da so ni say honoring professionalism celebrating excellence in education nana ampaw kwame ado frempon echirem say na nsen omaga na adusua dem chesamofra na ba pepe so akwa adusua dem po chechire ne baako na mofra be ya ohaduonim 150 na motekras baako chese omutira yehren chese wo kasa be bresa atiem na wo kwa tintini nyina sore na so ne nyina chi chechirefo egusu pa adwumaden enti abesere mo ada mama mofra na agba peso no emama adusua na mo kire no enye susanso no wo sokra mo nkwaso nyama from de na mo mana Ghana mebuno dati enya dati patitiru efa homasia mum na chief buffalo akase echirem se ena o my Ghana mu wo wi akyerefo dwumadi o mobo pa approximately no ebe 95% Ghana basic teachers no akyerefo mo kira de every KG1 ekwapim premises no wade mo bra pam tutu na ye train teachers ajese o magin tete mapa ajese o modem no kwa ni mu pam nanso kyekire ni ba ku bia no kyese obekọ school mu no kyese mo fra wa kira o modem yasem kuma chese baya 1.3 ratio no eye 1.30 chese mofa no do so prebo na ho de na so ni nyina chi no o chese ni guso go pradwumaden o chire me se ba kofo nsa entimi kata yankopon ni enu nti wa na fam de obesra nkra mo so betumi abosa meboa enu chi no aban o mind do pem obesre atem ebokwa ni mpotem wo mehia ban ene moa enu oba Ghana mu nyina bomode ya moa na aka de ebebo kyerkyerefo ne enko na kyerkyerefo te sabi wamun feeling fam na de kyerɛ nkonkan ɛwɔ manyim me wo fa se enkomoni nie wa na obi aba especially onwo enya problem dabi nyabotre nana we de waka de awie we ya me wo fa se ampaw ato mane kan bi why the issue of overcrowded classroom and source shortages, which does not deter you, our hard-working teachers, from getting up every morning with a zeal to impart knowledge. Ladies and gentlemen, today over 95% of Ghana's public basic school teachers are professionally trained, managing average class ratios of a teacher to 30 or 31 students. This means that over a 30-year career, a single dedicated teacher already shaped and transformed nearly 1,000 young lives. That is why honoring your sacrifice and investing in your excellence is the single highest return investment our municipality and nation can ever make. However, without structural support, it's incomplete. From this platform, I add my voice as Member of Parliament to call for continued targeted government intervention to mitigate the changes facing our educational sector. First, we must expedite the processes for allowance and hardship packages for teachers serving in remote and rural communities in order to be able to encourage retention. Second, government must accelerate the provision of modern digital learning tools, smart boards, and internet connectivity to basic schools, closing the gap between urban and rural education. The third is that promotion process, responsibility allowance, and logistic support for our teachers must be streamlined to prevent undue administrative delays. Any awuti ye ubawda o my Ghana e pie man temenu a wo boadwumaden yi pa say ebuakwa not ma se bedwane e wa pie man temne din na akwa me ado frempon ena wotin ka dedo abona mane se chief buffalo ne eni na no wachi na apie mantem kwankyerefo peni ono ena wada homasua no mekire eye Eastern Regional Director of Education Dr. Mrs. Ivy Asantewa Owusu ekasa kyerem se ye mashebedwane waya de papa ene wonsoki mana gari ade obiara ntimi anya buffalo baya wa baye ayaye mo man feeling fam enya de kro kyem se waya de papa ne mo konkan wadwana kyerkyerefo de yankopon onhyira opa
no chirema obesre akyerɛkyerɛfo a mowɔ Abuakwa North abato mpesua so mo amonsa ka akyɛde no monyere mo honya dwumaden pa na onim sɛ akyɛde amonsa kan yɛ bɛhyɛ mo nkura na akyerɛkyerɛfo ahodɔ nso manya bi no ɔmo so bayɛ sɛ bɛyɛ afɛsɛ sɛ ɔmo bɔ aba so a ɔmo so ebenya bi ne nsɛm mo nkyerɛmu no enie. Today, under the banner, the theme honoring professionalism, celebrating excellence. What goes into professionalism and what is the excellence that we are celebrating today? Professionalism talks about integrity, it talks about consistency, it talks about unwavering support that you give to that innocent learner in the classroom, which goes beyond the four corners of the classroom and makes sure how are you going to nurture this innocent learner, this young mind, so that that child will grow up and fit into the world of works. Celebrating excellence is whereby you have achieved what God has entrusted in your hands, what the Ghana Education Service is expecting you to do, and the pride of the excellence that you should celebrate is the end result of that learner who is in the classroom. So today, as we are celebrating your hard work, we shouldn't forget that if you are not able to work hard, to show commitment, passion, zeal, and enthusiasm in the classroom, to go beyond the four corners of the classroom and make sure that the child is holistically upright, morally upright, the child is going to be a beneficial citizen of the society and also contribute to the development of the nation, then we don't have anything to celebrate. But when we are able to touch the life of those younger ones, then that is where our celebration. Any a wuti ye ubawura my Ghana ya pie mantemwa ono ena wo adwumaden asoma de hia wanom ewo apie mantemu sei openipa ohwe ehumesua ota wodema no ewo mantem nim nidin edem wo fa se ba Dr. Mrs. Ivy Asantewa Ohusu ena wote ne nkan no weye no ensi ho no ma eno wa chi pepepe ana protocol officer edema Abuakwa North Municipal Assembly me wo fa se George Akoto ekwakwagina mu edema abanam sini edema de hyamu Abuakwa North abato mpesua so becho nim nyamfo cha se yebo adako ana wo kirem say yes mensina ye krado na abanso ye krado so mbeta de kirefu asipa na akadi be mo pe na mo de a kirekire mo fa na mo fra na nya da achepa no mba ye krado ma mo panta kirefu yi mo nyire mo ho na abanso ye krado pass obetumi esu masina ho masua no akonkane ewa Abuakwa North mensine no emu. I am committed to uplifting the face of education in the Abuakwa North municipality with the help of God through His Excellency John Dramani Mahama. Nana Chairman, last year Abuakwa North was rated the highest beneficiary by the Ghana Scholarship Secretariat. This is through my utmost loving as your MP. Ladies and gentlemen, in this year, I will also ensure that all teachers who apply for scholarship through the Ghana Scholarship Secretariat excel through with ease. God willing, the interview process will commence in August. My dear teachers, I, Honorable Chapter Koyebwa, want you to pursue the highest education in your lifetime. I am glad to inform you that aside the Ghana Scholarship Secretariat flagship program, all teachers who want to pursue further studies outside Ghana should submit their names to my office by the end of the year to enable me to facilitate it for them safely. Nana Chairman, the safety of teachers is my topmost priority. Ene de ese ya de a etumi ehia empenifo pa ewo mensenem. Ene ya wuti ye no ono na waye protocol officer edema Abuakwa North Municipal Assembly ni din ate Mr. George Akoto ona kwa kasaye edema Abuakwa North menseno abanam sini Mr. George eye Mr. Charles ye po atako no kasa edema na mane boy ya mane boni ko ntehene Kofi opo Kofi anantu Kofi anamotenten and oh my Ghana ya pie mantemu ebesom yen yenyina weswe ne yankenka madwenkyere ni bi emfansom ewo Facebook no service ensem no aba peso pa ewo Facebook no so yenko kenkan bi na yemfansom animrei ewo kasebo no eso eno achi no
Yebia homatofo no de amo sofa na men sofa ensem ben ese be betu dwa no wadwen kire wo ho ne sen ye betu dwa sisi antetwen ye ba na Sandra beka de aba na wose o manadwo wo fa Nhyiraba Kwadwo Sammy bi o hwe live e de free time free zone in fact dear news oja wo mpam na ode ncha kese ma mama otobroni odo no too much la o feeling buta dia na Sandra beka kure de aba na wose Lumba nsupo ajiba bia e na odi okay e de aka ho emojis no me wafa si wa bin bruta na Regina Buadi de aba na wose o manadwo wafa lawyer Sammy B na ohote se me ho ya paade aka no gese o de besoso na wo kirem say yes kasebo no enjoy life for power chemo tedwam ho no magese nya de wakra na coach afane de aba na wose o hwe ya life pam edi free oboase na in fact ye boadwumaden so Ghana papa poden check asema Kwame Prempe incoming national organizer edema MPP Kwame Afra we ya coach Kwame Afrane we me wafa se Afrane oboase na odi free eba me da se oboase for me chiamo na Kofi Parliament de aba na say today be Friday, enjoying the news loud in Aggravo Bikuma Apa. No, dear, but in fact, was Sasa, and I'm a boy, man, what I did, best and send a Friday. Casabochin, some who had the best some more, and catchy, Mobetianka. Now, what I heard the Abana was so my Joe, in Nhyiraba Kwadwo Sammy B. Takwadu Kwadwo trouble with the Shikon or see a dear yo, and Neffy, or see a dear the one. Bunch the banana. DL News, live, official, like bed meat. A more the sound of manam na enam DJ Ghanaman feeling so great station DLFM next. And I see keep up the excellent work. This is DJ Ghanaman from great station DLFM next. On Napo Bam e dia de ka saying no dia ka ho e dia ba enumre. Na mo fa say Master Planner Junior Kentampo dia ba no wo kire me say Kentampo not na offered free no ye MPP communication officer. O chem say happy glorious birthday to Twenewa Joyce aka Tony Cruz o chane pa o working tampo ya menhira ne pi na woda no nya no sonko kra na de bia open yankopon enye fama na wishing you long life with good health and more money and am wafa se di baye so fana men so fa se meda prusu ne nie uba wura mo apie man tem a ukopie mo ho no ma atema safo na nakasa o kire mo se ede ade na nsen asase ho sansema na obi kwoton asase a tese asase na wakwa kwoton no onfa survey nka ho na wodam tusu asase no na mo hunu se yete ahato ha na bedu babia aban betumi abesi dan asi hanom enti no aban besi school obesi ayaresabia obesi aposifu atana obeyan baabi enti no esa mo demarcation na manya ne kama na mo nya ne saa o ena obi aye de ope ena Ghana men bebre saa na ekoso am emwo men enti efiri ne kwa woton asase bo modian so befa survey saa ka ho na o ma tete baabi esi eteto aha kwan befa ha na obi kwani fie wanya kwan enti se o men yempuntu ne bekachi wona na ya adwen na ahoma ne dem 05340 50199 059 6565 obi tuna asase si dan pe na wasi obi kwan obi nya kwan koni fie ede ade maajo yania sakodi eni tama komite 11 na yentio sabi mene onhene ya adwen pa ne mum si etwa to wasaso na mpanifo no ba no masan twa mo no mo abeton ba mene onhene ya adwen yo wone nyankopon entena pa wonso betimi afra badwumadie ne so ne wadwa agyenkyere if mpeni sei sofa na men sofa ena ma ohene apakan yemu ye ha ahoma ne 05340 50199 ana 059340 6565 insa se tonton no demarcation obitumi ton ama je say baby kura be prakra ye nya bi na dana manso abusuanim majo. Hello. Yes, sir. We didn't be a case free senior. Yeah, we frame of I am free fish. Oh, me am your boss and Pomoko there. Nyame adombo. Of I am team free tishi. Na I am for no can no quire no here can no quire pa. But sorry for no me and say. Oma ko yi demarcation ni na to. But e chili no. Bo so nga for no akojeska. We sia and fano. Na kosone medas wo fire majo medafo kafra sa wantimi antwen oso betumi abo agura mum na adwo nkyere de ato de afa asama dedwai ho 05340 50199 059 340 6565 nsase tonton a
yenye demarcation bia yenyi baby a kwan beda baby a school dan besi baby a resabia besi baby a post for atena ye besi ntetu baby na ban be ye mpontundwuma na ye manson bon sa fije kodwura bi den ato agu ansa na ban etime asidwa esi schools edema ye mpotem ba ne sa ha adwen na akasa fa ho madwo wofa medafo wodin ne baby akasa free Dede kasa free Tawa 25 Our family and team free time 25 Ofanyo hini kano and prepa and my report for mama said me say super training I made 25 Who said me 2 me swinging am your tongue at the mom and home or the Nico baby that me akala me ni masasi not knowing say o catch me moon say baby o de makono la so higher fire menya tatikaka akamedie ho ampa so wo mesisi ene te sasase aba kamedie ho na ti do mo have but wo so asase na nya e to me so nyina enko ofa wo mo dan ato aso enti so luta e pim mi wonya because me media me use e da hope okay so me kasa me ya ya best atume best no yo if you share to wo se me wo down e so fo nyina no mo do mate entina sa wona kafra na wonim wona na ya adwen won menini ya adwen pa na mo ye kan wo mo wechi no mo abeton mate ese mpeni foto hwan mo wo mo to mi sunya wo si dan mate wase pa nti mate ase mpeni fo betu hwan mo ama wate ye be ye ho report na mpeni foto hwan sana mo kan enkomo no wode tudwa before ansa na ye be hu akira kwan no aji ye hu ba bia wo ne ade a nti bi say no wo begina so na ne producer akasa na ye tu hwan na mo de ama o enti kafra sa homa na drop enti de akire no fra na ne producers nkasa na ye mpemre ne ye mehwe ba bia wo no na anamo asi etu no but call report ma assembly tema wo fa say e bi bright wo honom bo modern akwa assembly wo ka kire wonom mo wasere member mpotem no mo ka kire wonom so how say na mo na mu na mu tu hwan na mo emfa ma mo eno so ya de bebo mo pa ne mo modern akwa report ma mpanifo na wonom etu hwan na mo emfa e ma fi say what if I quite what so Amanda Sudem 0534050199 0593406565 there has been some instances I will say a buy by your project just a quite na baby awu e dan na boa pepe so sa I say bro yeba modern etutu no quite na baby a majo hello we didn't be aka several penny me kasa me friend Patrick me kasa si Sawam Kofisa Mr. Pat me ntem free Sawam Kofisa I'm saying I'm going to make a minute. Sa problem nipa bebre was a solution, but can I want to make and I want to say almost as me to year. Now in telephone away to no mother with the air no mother to Musaka, not is our night. Okay, you know, any idea for the waiting have been quite a minute. Okay, Yatepa Panes, I didn't dear. Omukatu okra na nampenifo ne bia fa chira kwoton wadi na yese bre na nyina yekwa na yese mpenifo ne mu bi pa sa na dedo na yeka because hwa adwenchira hodo aba na sa na nyina esisu a oho enti na DJ Omalo na wode na otoy no demarcation aye na da ho anasa o matam da ho ba ku fide na mi se sam ne die na busu apeni kura kofa busu apeni akofa de nye ode ye nkokọ ura de nyankopon o men yensem wo mu na so ben den kasebo no ye bunu komu ba ne sa se de onim na no se na ye Friday enti enche obete sabi kasebo chinsem hunu e de be somo na ye so a DJ Omalo na nyasime walezia miamu hwe ne se onim se na no on de ginam e free se me na kopem sa de ye be chin radio ni ato ama no wonfa de opa bi wonfa nye ahu enti ye ba na ye Friday enti ansa ye be kọ no ayi kofi I think se me wa de ba ko bi wo ha o se me nyu obi benya asem pe me nyu obi benya asem DJ obi ama me hwe me kai pass a yeso obi nkra bi wo me ncha manade na ma hwe na ma nto ama ni wura menya case pa wo fie ha no mba de me hwe me hu enti akire din e ka na beba na ye so ka se bo no so na twen ansa ene ye Friday enti no sabe Friday ni de besi dwama asia na ye no baby Friday mini ano Brahima ngana Friday Brahima mo nga mini yawuno Brahima
Friday, bye, man. Nigga, cash Monday. No tomorrow, Sunday. Friday. Edu Friday say ya na first na ye ko school no ye kwa anwum se ya na yeto o. Eti yatunwum no wiese ya obehu ane yakọ wini ba ne yakotie we yafiri waba namam za osedo da wakata ya papa John namam za osedo da wakata ya papa John nine we nine eba ne se pa chema huntu meka ne sei who born dog na ni brabo maka kira msana ya Fred ya futuo nim yemfa futuo nya hwe yemfa nya hwe o hwe na ya ni bra bere nne no mesra wa futuo afasha Africa Nyankopon ya doma Monday February ya beje ene me wonne me wafase fo ofia nyina yemfa futuo nya hwe nti mesra wo ha ho wo betuefo aboka edu Friday ya krom se ya na yakura ima be yababo Abaji ye odem I Jesus Odem ya odem ndi yabo ya tasem papa yebo enti yabu wi a de obeti wobro na kire ni se ya na beko ne ya bisa wo say edu fiada ye tufu anasa ye ntufo Friday ademe pa na tu ka fa bu say o si entufu absolutely entufu Friday Inti Friday there srawo entu ni pa for Friday yeah sure kasabe ubakata gukwa srawo adu ni ka fra wadi no entu ni pa be for Friday fiada nya de ya entu ni pa for enti ne ho asema ne mesrawo se wadi dia meduane no enko ho wate na fili fam se wunim na kotufu amedofo yi usika na hye wabregu kwa champion dealer no wote yi utunufu Friday dia yeden ha ho nse wo mre wate enti echiredin na kasebo ne ye dia si emusemufo ne ye Miss Mabel ahofadua ne niaba dejedeja otomrosie de trimiti sesechira homa osemu de mayen sesemufo pani editor eno akira me wofase ansoroja bemo oboada champion tailor Mr. Jerry Frank ede ekopie mum ewo Facebook and YouTube makasiebo no wonya bi ehwejem na aboafo mboya kasiebo dem eye banu 2 me wofase Regina Bafo and ahohofadua abotia bakwan ne fie hanom ne din ade Miss Emmanuela Osanyako aketeboge enna international DJ Ziggy etinchim kasafire mfuma dosumya nimrei okinkania me ko ne kontene krabasem wo no edi ameje so yo wofa ose adia yo the one at Nhyiraba Kwadwo Sammy B mahutedin ene bantwere bonana otafirija me saso a me wofa se DJ Omarion fresh amre ku radio ne dia mesrew manena ha enwuma ne back to back kasanim 24/7 yadamase ene monitor ade hye nansa na no mesrew hwe ne wantan obi ofise me ni DJ Omarion ne kofi ene mo wofa asefo no yenye se wo fie se bia wo tame pa ba wo tame abagimi ko bi ni du fie se bia wo tame pa ba wo tame abagimi ko bi ni du fie na me wofa ase eye Emmanuel say nya ko kirem sanyum wei no dofo bia wa fe ne pa ene ye Friday ote mano enti ne dofo no wote ne nka enyum wei efri me wofa ase Emmanuel say nya ko no so de nywe ma wo yakra mo